mebɔ mu nkyerɛmu nso de ama wo. Na The Daily Searchlight krataa no nso wɔ ha, na Owura a yɛfrɛ no sɛ Samuel Crabby mponyin, ne mfonini nso da ha, na ma, ma, Owura a yɛfrɛ no sɛ Mahmood Bawumia nso de nsa sum n'ano, na krataa no kyerɛ mu sɛ, ah, Bawumia bisa ne ho sɛ, nti papa yi, saa chairman ho nsɛm, NPP chairman race abɛtɛ yi, Owura Samuel Crabby nti obetumi aboa ma adwuma yi betumi ayɛ anaa? Na krataa, Daily Searchlight anɔpa yi, ɛde nkyerɛmu aba a yɛbɔ mu nkyerɛmu de ama wo. Na aha, na Ghana ɛɛm Bank of Ghana mpanyinfoɔ anaa afei so no ɛɛm ɛɛm ɛɛ mpanyinfoɔ a wɔda yɛ sika korabea ano na ɛkyerɛ mu sɛ temamufoɔ anaa afei so depositors no ɛwɔ sɛ moma mo ani di mo sika no akyi wɔ ɛɛ sika korabea ahodoɔ ɛwɔ ɔman no mu. Monhwɛ deɛ sika no yɛ, savings a abɛyɛ, ɛɛ investment a abɛnya sɛ ɔte ase yie na wo monitor sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa wo na wahu ɛɛ dwumadi a sika no nso ɛredi nyinaa na ankɔfa oyene biara so antumi amba. Ma memfa The Business Analyst krataa no mfa nwie. Na hwɛ analyst mu a ɛwɔ ha, eh, Burkina Faso, eh, Ghanafoɔ nso a eh, nipa bɔnefoɔ nso ati wɔn so sa, egye wɔn nkwa afiri wɔn nsam no, ɛho nsɛm no, eh, Interior Minister Muntaka Mubarak nso aka ho nsɛm no a krataa ɛfa ɛtɔ so mmiɛnsa, saa nsɛm no ɛwɔ ha. Na yɛse Ghana, eh, seesei no, wohwɛ mu a, na saa yɛsi dan Burkina ne other countries no for tomatoes no, yɛse afe biara no Ghana tumi lose bɛyɛ sɛ 5.7 billion. annually, 5.7 billion Ghana cedis ɛnam sɛ yɛdan wɔn na yɛwɔ nsaase so yɛntumi dua ntoosi bi na yɛkɔ kra saa 5.7 billion ana Ghana ɛtumi elusu to ɛyɛ ntoos exportation a importation a ɛho nsɛm no nso anɔpa yi krataa no adi bi aba yɛbɔ mu nkyerɛmu ɛde ama nti ɛ nyame ba na mefa nsia. Kwabena meda ase ɛne ɛkyea no yɛnkɔ ɛ na. Ɛɛ anɔpa yi ma menkyea ɛ mama ka akyire. Me maame baako pɛ no no, maame kyɛ mama kaa akyire na afei so ECG sɛ madi kan aka dada sɛ Dennis Opoku ɛna afei so no Kwame Agyei ɛwɔ ECG Bohyɛn branch ɛɛ ɔmo no ɔmo te nka sɛ mewɔ ha no ɔmo taa tie paa nti no sɛ mo nya power cut bi a mese edin bɛyi Frank ɔno na edum no ɔno na edum no tiri mu ɛden papapapa Frank na edum no ɛna afei so Dennis Opoku ne Kwame Agyei nso so wɔ ECG Boshan branch a wɔn taa tie show no paa nti a mo nkyɛ wɔn na mo bɔ wɔn akyi kakra ɛbɛboa. Ok Kwabena meda ase nti eh, yɛayɛ no saa no deɛ na ɛsɛ yɛbɛyɛ no sei a na yɛatumi de akɔ why hmm. Sɛ yɛ saa ɛyɛ saa pɛpɛpɛ ha but me lawyers no deɛ ɔmo twɛn ehia paa sɛ wɔanyɛ kɔ a mente ase saa o ɔsɛ ɔkyerɛ ɔmo sɛ gyina ne mbɛ akyi. Tie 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 tie. Ah! Ana onim nyame asɛm. Ɛyɛ oni o. O de o de nko yɛ ni. Nko mɛ. Oh. Ɔra wa nyame score why? Eh, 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 big star say greet him some. Eti they greet him some why? No. PM. PM ana. PM big star. Oh. Me me bra eh, DJ Big Star, wonim sɛ nipa a mepɛ n'adwuma yɛ, nanso deɛ ɛteɛ ne sɛ nipa a ewiase a me ne wɔn asan, odi asɛm paa, nipa a ɔha adwene paa, ɛyɛ Big Star. Oh, okay. Nsoroma kɛseɛ. Ɛne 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 ɛyɛ. Mehu bi da. Sɛ ɔne ha adwene paa. Yes, wɔ ha adwene papa, all angles in life. But ɔba ɔha wie nso ɔbaa no ɔsere. Nti Big Star no pɛ mekyia o. Mehu wakyɛ me bra. Ɛdeɛ waa na woka o. Me ana meka ɛ Big Star deɛ wonu sɛ meka. Ah, nti ɛ sɛ nsoroma kɛseɛ. Okay. Eh, Big Star. Ɔsɛ kyia no bi nti wakyia no bi nyɛ saa. Makyia no awie na makyerɛ sɛ. Nkyia bi wɔ hɔnom a. Kɔ ama nkyia kora nkɛ. Anka yɛ. Sɛ nkyia no sɛ wo ha na ɛbɛtene no. Ɔsɛ dɛ. Wakyia no awie wo ha na ɛbɛtene. Obi antene no. Deɛ aka de yɛ wawa asɛm. Kyiakyia sɛ deɛ ntenetene. Yɛ wokyeakyea sɛ ɛtenetene. Wotaa kyeakyea saa. Wokyeakyea saa a, wo a wokɔ fie akɔnya asɛm. Nti ɛyɛ a na Reverend koraa tumi puli me ara sɛ, ɔtumi puli me ara sɛ menkyea nso. Nti ɛyɛ a na ɔtumi puli me ara. Ɔtumi. Okay. Sɛ tumi yɛ no saa deɛ a, ɛneɛ yɛn nso yɛnyɛ ne sei na yɛnkɔ yɛn anim. Ma menkɔ ahoma no so ni nkɔmmɔ tɛw mmra odi na yɛntoa so. Why? Um, ɔpanin a yɛne no ɛretwetwe nkɔmmɔ anɔpa yi ɛwɔ dwumadie no so yɛfrɛ no Mr. Uh, Kwasi Koran. Mr. Kwasi Koran ɔyɛ NPP Communications Team member. In fact, mpanimfoɔ mbɔ adwuma paa ɛde ma NPP amanyɔkuo no baako ɛno no. Mewura mo akyɛ anɔpa yi. Oh, me jo so Katakye, eh, me nua. Katakye 90.9 FM so ni. Ah, ɛne nyina ɛsi hɔ a. Yɛ yɛdi nkɔmmɔ na akyɛ. Aye, aye. Right. Na wei deɛ yɛnkɔ yɛn nkɔmmɔ no so straight. In fact, yɛda ase anɔpa yi paa ne wo brɛ so. Na eh, yɛnkɔ yɛn nkɔmmɔ no so straight no, motoo aba wieeɛ. Eh, primaries no, presidential primaries no akyi. Nsɛm ahodoɔ bebree ɛrebobɔ ba a dodoɔ no ara na yɛde didi ho nkɔmmɔ ara fine. Ɛnora yɛante hwee, deɛ ɛbɛba ara ne sɛ ekuo foforɔ bi asan yi wɔn ti sɛ wɔn yɛ the base for Ken, base for Kennedy Agyapong. A afei koraa deɛ kyerɛ sɛ wɔn ho nsɛm a wɔhyɛ aseɛ na wɔtoto gya no. Wo a woyɛ panin paa a party no mu nkɔmmɔ ne mu sɛmkayɛ ne adeɛ ɛɛ yɛyi wo firi mu a ɛnyɛ yie no, saa nsɛnsɛm yi nyinaa wofa no sɛn? Yo, eh, ma menkyea atiefoɔ nyinaa, na yɛnna Twedeapɔn ase sɛ nnɛ nso no, ɔrekenkan ateasefoɔ no, ɔde yɛn nso aka ho bi. Yɛakɔ akɔyi panin a ɔrebɛdi yɛn anim 2028. Ɛmu nsɛm a aba deɛ, ɛyɛ bebree. Prior to sɛ yɛrekɔto aba no, nsɛm a ɛkɔɔ so ne deɛ nnɛ asisie. Na yɛmfa to record so sɛ, ekuo no a ɛyi ne ti sɛ The Base no yɛ nkurɔfokuo a wɔboa yɛn Wura Kennedy Agyapong. Anaasɛ na wɔwɔ gyidie wɔ yɛn Wura Kennedy Agyapong mu sɛ ɔno na sɛ nka party no de no kɔeɛ a, nka wɔgye di sɛ 2028 nka yɛbɛtumi adi nkunim. Nti saa kuo no mu saa foɔ no na akeka wɔn ho abom afɔm biribi a wɔn nso yɛfrɛ no The Base. Wɔn deɛ wɔn botaeɛ ara ne sɛ wɔgyina so wɔ gyidie wɔ yɛn Wura Kennedy Agyapong mu sɛ Sɛ obedi Ghana anim a, ɔman no bɛtumi atu mpɔn. Nti wɔreyɛ deɛ wɔbɛyɛ biara na wɔakeka wɔn ho abom. Na going forward no, wɔahu deɛ wɔbɛyɛ. But yɛnnye ntom nso sɛ, Yɛwura Kennedy Agyapong a saa afoɔ no abɔ wɔn tirim pɔ redi dwuma ama no no, Kennedy Agyapong no nso aba nam ne kasamafoɔ so a ɛnnɛ megye di sɛ nkrataa bebree ɛwom sɛ ɔmfii NPP mu nnɛ, ɛmfii NPP mu kyena, na ɔmfi NPP mu. Enti saa asɛm no sɛ obi te na ɔde Yɛwura Kennedy Agyapong ɛrekɔ akɔfɔrefɔre a, na ɛwɔ sɛ nipa korɔ ɔhwɛ no yie na ɔhu sɛ Kennedy Agyapong wate ne nsa afiri saa kuo no ho. And again, obiara wɔ kwan nso sɛ ɔtumi fɔɔmu ekuo bi a ɔpɛ biara wɔ abere biara mu. Enti sɛ saa afoɔ no nso aka wɔn ho abom a, Kennedy Agyapong ntumi nkɔka sɛ, adɛn nti na mobɛ sɔpɔto me ma mekɔ pere me tumi na mannya na mo se mokɔte base. Kennedy Agyapong ɔnni saa tumi no. Ɔntumi nhyɛ saa afoɔ no. Na, Enti sɛ. na wɔn, wɔn deɛ, wɔn wɔ saa tumi no wɔ abere a nipa a morebɔ ne din de ato soɔ no, ɛɛ, ɔnnye nto mu, anaa ɔnnye ntoo mu. Ɛno nti na na mekyerɛ mu no na meka sɛ, wɔkɔboaa no, ɛna wɔfiri sɛ wɔwɔ gyidie wɔ ne mu, ɛna bɛsi nnɛ no yɛkɔto aba no papa no annya, ɛna wɔn se wɔn deɛ still wɔbɛfɔm the base no. Firi nnɛ rekɔ no na yɛkɔte sɛ wɔde Kennedy Agyapong din bɛtoto so a, ɛhɔ na na Kwasi yɛ a Wubu sɛ ɛbam. Efisɛ nea sɛ wotie owura no a odi anim tintimman no a. Yeah, metiee paa. Ahaa. Owura no ka a, ɔyɛ careful. Ɔsɛ ɔmo deɛ ɔmo te the base. Nti deɛ ɔmo de bɛyɛ deɛ yɛnnim. But until sɛ ɔmo bɛ gyina hɔ sɛ yɛde bɛ supporto Kennedy Agyapong no, obi ntumi nhyɛ ɔmo sɛ ebia ekuo no ɔmo ngu no. Ɛno deɛ obiara nni saa tumi no a ɔbɛtumi ahyɛ wɔn. But deɛ ɛwɔ sɛ party mpanimfoɔ yɛ ne sɛ, yɛato aba no awie, dɛn na ɛkɔɔ kyew pa ara, na dɛn na aba yɛ kuo yi mu since 2008 a party no ɛmu nkyekyɛmu, ɛmu yawdie ɛma yɛkɔɔ primaries wie 2023. In fact yɛanwie koraa. Ɛna ɔpanin a ɔdi party mu tintimman Wasom party no firi ne mmeranteberem at the age of thirties. Ɔno mpo na ɛde ne sika yɛɛ seed money ma yɛtɔɔ party headquarters maa NPP first. Yɛwura Alan Kyerematen. Ɛkɔeɛ ara maa ɛbaa sɛ afei ɔse party no koraa wafiri mu. Nti dɛn na ɛbaeɛ a yɛsan kɔɔ primaries wei wieeɛ a nnipa bi nso adwene ne sɛ yɛn nso yɛafiri mu? Anaasɛ yɛmfiri mu mpo a yɛde yɛakɔte kuo bi a yɛfrɛ no The Base. Deɛ The Base a wɔde bɛyɛ no yɛnnim. Ebia mo adwene mu no ebia The Base no wɔde reba abɛbɔ yɛn wura Bawumia akyi dɔm 2028 but ebia wɔmpɛ sɛ wɔbɛka ama yɛn tirim ayɛ yɛ dɛ nti ebia yɛbɛtumi de ɛno ato hɔ until sɛ yɛbɛdu 2028 na yɛahu dwuma pɔtee a The Base reba abɛdi. But mpanimfoɔ mmom na ɛwɔ sɛ wɔde wɔn nan si fam sɛ nneɛma wei ɛrebobɔ ba no, yɛn mu bi deɛ yɛkae 2026, 2027, 2028 especially from 2029 ɛbɛsi 2015 ɛkɔ 2016 yɛn mu bi yɛkae. Enti mpanimfoɔ no bi koraa tumi hyia wo tumi fa wo boɔ na wɔde rema wo sɛ nsɛm a mokaeɛ no na nnɛ ɛda hɔ no. Party no nni agyina papa. Na sɛ wotie Thanksgiving a n'ano yɛ Wura Bawumia kɔɔ no wɔ Nkramofo asɔredan mu a, na ne kasaa mu, a me deɛ me feel sɛ ɛwɔ sɛ oyi firi ne kasaa mu koraa sɛ nkurɔfoɔ didii no atɛm. Yɛnnye ntom mpo sɛ ampa nkurɔfoɔ didii wo atɛm. Woadi nkonim. Yi saa adeɛ no firi wo mu na nnipa a ɛdi w'akyi no nyi saa adeɛ no mfiri wɔn mu na wɔntumi nka partyfoɔ no mmom. But sɛ wogyina so preachi na nkurɔfoɔ di m'atɛm, nkurɔfoɔ di m'atɛm a, na abufuo no na wo fuel no. Obi nso bɛbusa wo sɛ, ɛno na nka meba so no, obi bɛbusa wo sɛ, hwan na ɛdii w'atɛm? Me ne wo kasa yi, me deɛ mɛtumi ama wo nnipa mmienu pɛ, wo deɛ mmienu pɛ a wɔn deɛ physical, wɔn abuse Yɛwura Kennedy Agyapong, ɛdii n'atɛm, ɛde n'adwen, n'adwen mu koraa kaa no sɛ wabɔ dam. Yɛka no plain word radio so, megye di sɛ wote bi, obi a ɔtie me anɔpa biara te bi. On radio, Abronye tumi kaa sɛ ɔsono no a ɔyɛ aborɔ, ɔyɛ NPP symbol no koraa no a ɔte wuram no, ɔnim nyansa kyɛn Kennedy Agyapong. Mewie a mɛsan de ama wo. Yeah. Enti sɛ ɛba atɛmdie a, wo deɛ mɛfa no sɛ yɛ, yɛdi w'atɛm ama woadi nkonim. Na deɛ yɛadi n'atɛm ama no aluusu no, ɔno nso nka ɔnka sɛn? Nka ɔno na ɛwɔ sɛ nka nnɛ ɔ. Nti yɛrekɔ yɛn anim deɛ a, abere biara no yɛkɔ elections wie a, wo a wodi nkunim no, wo na ɛwɔ sɛ wode biribi firi wo mu. Wo deɛ woyɛ first person ɛwɔ sɛ sɛ obi bu wo koraa a, woto saa adeɛ no twene. Because flag bearer no deɛ woabɛyɛ o, but to sɛ party no bɛtae w'akyi wɔ ahoɔden kɛseɛ mu ama woatumi adi nkunim wɔ general election mu no, ɛno na ɛwɔ sɛ ɛyɛ wo priority, ɛno na ɛwɔ sɛ ɛhia wo. Wote ase? Enti wo na ɛwɔ sɛ woto biribi agu ntɛm na obi biara a wanya menasepɔ, ɔwɔ yaw wɔ ne mu no, wo reach out to that person. Mo na ɛwɔ sɛ moyɛ saa adwuma no nnɛ. Sɛ Afari a yɛwɔ yi, Kumasi a yɛwɔ yi, Asantemam a yɛwɔ yi, yɛbɛ make sure sɛ yɛn a na yɛgye Bawumia die no, yɛn a yɛyɛɛ campaign ma Bawumia no, ɛnnɛ yɛbɛtu anamɔn akɔ yɛn nuanom a na ɛdi Adu Twum akyi, ɛdu Kwabena Agyapong akyi, ɛdi Kennedy Agyapong akyi, ɛdu Brɛ Acheampong akyi, na yɛne wɔn nyinaa yɛmmɛyɛ baako na yɛnnye tumi. Papa ma yɛnka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. NPP aka abɔ mu sɛ dɛn koraa no, NPP aka abom sɛ dɛn koraa no, yɛhia floating voters ansa na yɛatumi awene aba. Voters atumi awene aba. Enti sɛ yɛantumi anyɛ yɛn nneɛma yie na sɛ division nketenkete wei da yɛn ntam ma yɛn werɛ mfi sɛ ebi dii kan.